Some can say, baby, I will be. I just give clap offering unto the Lord. Yeah, let's welcome him. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, man, praise the Lord. Hallelujah. Amen. So, oh, bonsam fada nyankopon ase. Jesus. Bonsam. Nyankopon enshira so oh bonsam. Hallelujah. Bonsam. Hallelujah. Ah, yes. Yeda twedi ampo nyankopon ase. Amen. So what to yen? E nyame adom. Hallelujah. Amen. Aha. Oh, Jesus. Yeda nyame ase. Baby, I away life or circle. Hanom me a wotemenka. Elder Michael Asante. Nyame adom meda Asa TV ano. Until we are opposite Piana City. Live at circle. Hallelujah. Now and then Nyankopon won nkrofo bebra obechi won. Hallelujah. Mante won ka me say and then Nyame wo edom a. Hallelujah. Yada empanifo a ewo hanom ase. Sa yaba ya won so watene won sam. Edi amayen. Asa yemfa Nyankopon asam emfa emre mu. Yakasa twedi ampa Nyankopon. Musumo no nyame a yesomo no mama nim ehu aseda. Amen. Someone mama ya kwanya se yenso yamra eha na yemfa nyame asam emre mu nyame onhira mu. Amen. Afei atiefo a ewa hanom wona entwa akwadwuma ane eya drivers, mates, passengers and obi biara ono nso ewa ha yakasa Nyankopon onhira mu kase pa. Amen. Mu amoto niama yakasa nyame onhira mu. Amen. Hajia no nkrofo nyame nso enhira mu yie pa. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. And na ye be free hanom no na manya oche. Amen. Ye be free hanom no na nyame aba besra ne mba. Amen. Ye di edin ba ko pa na apa. Na edin no any Jesus. Yes, Lord. Bible say edin bia ni hono ma odi amma say obefa so enya enkwa just edin Jesus. And na say obi nam empokire mu wodin Jesus mu ante ne ho. Amen. So obi nam ekwan a wayira so say ebia wanom nsa ontumi antena wamfa opa ontumi antena wamfa perima ontumi antena. Any spirit of addiction, we stand in the power of the blood. In the name of Jesus, be delivered. Amen. Nyamemfa ochie. Yes, Lord. Empem emra hawo Yesu tim. Amen. Sanso na yehwe yechi a. Ya wo bana kase mienu banners. Akase mienu apopa yechi. Ntibira nyame asem wo banyina no na wonso so o hwe hodom. Hallelujah. Amen. A fire conference yede eba kase Asa TV yede eba 28 September nyame ya domo eba so live. Yes, 28 September live fire conference Asa TV. And the Church of Pentecost when you know obi biara asori bia wokọ bia wo 28 September ye bomb players when you show calendar say na woni nyame anya time you have an appointment with God on 28 September. Hallelujah. Amen. Na enye bia said the Church of Pentecost and then she estate assembly e what matters in and hono na twumati no abaso Mothers in and I say I would to me run about and I say Carnation Polyclinic such stretch now so I present you how Pentecost are sorry Cassia and one minute to Mantiano Abacoso Fire Conference 2024. Now your vampire said what would you make back about being that time encounter. Hallelujah. Amen. Now team at that to Mantiano so I am stretching for a better future. Amen. So who Nyankopon odachi yafe. Yes, Lord. Sister, who nyamia you have a future. If you say ono na bibi biara ehye in nsam. Amen. Hallelujah. Amen. It is your vampire 28 September ne die. Obepa na nyame
asɔfoɔ akɛseɛ akonini nso so baabi a wɔne yɛn ɛbɛkyɛ Nyankopɔn asɛm apampaeɛ. Yɛwɔ yɛn Apostle Samuel Nana Agyei, the Church of Pentecost Kɛdɛ area ha ofiri Kɛdɛ ɛba na ogya a ɔde ba no ano yɛ ten. Hallelujah. Amen. Ti yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛba na wɔba bɛhyia authority. Saa nso so na yɛwɔ Apostle Dr. Christian Chakwan a ɔyɛ Pentecost University head of ministry formation head. Papa nso so ɛba na yɛwɔ yɛn sɔfoɔ Pastor David Opol a ɔwɔ the Church of Pentecost North Carnation District. Ɔno nso so ɔba. Yɛwɔ Mr. Eric Brampe ɔyɛ IMCL boss. Ɔsan yɛ Ghana Airport Customer Service Manager. Ɔno nso so baby na ɔde nkyerɛkyerɛ ɛfa adwumasɛm ɛne biribi biara ɛba saa ɛda no ɛwɔ sɛ wotumi baby na ne adwumadeɛ no asi ne nan so ɛyɛ me a Elder Michael Asante anyame ato meda Asante bi ano. Yɛwɔ adwomtofoɔ akɛseɛ a ɔbɛboa wo saa da no ama watumi nyame. Na yɛwɔ Echa Music menim sɛ woatene nka bebree ɔno nso so ɛba. Saa nso yɛwɔ Pastor Florence Asamoah ana Pastor Florence ɛba ɛna ama Echa Taylor Esquire lawyer ɔno nso so ɛba bi ɛna Rema Music ana Rema ɔmo nyinaa ɛba. Until 28 September deɛ it will be a date. Hallelujah. Amen. Emema mu wa hanu. Yes. Emema wa circle hana. Mu wa ha kasi amen kasi apa. Amen. Afe ema e wa hanu so so. Anka amen kasi apa. Amen. Ema no ya twa mema no. Ye, yesra se nyame ontom ye. Hallelujah. Yaba kinkan ya kinkan sem. Hallelujah. You know, yeah, 1 minute. Now, pay your kind, I mean, asem. Baby, I will be a Bamadi said, Ube Pie, a year, Luke chapter 4. Luke chapter 4, verse number 23 to 24. Luke chapter 4, verse 23. 24. Yay, Elder Robert in cancer our yentem. The Elder Robert in cancer. Aback in Kenya, me a sermon at the Amay. Your patrol, your best slow says Simaba Cooper. Obama, Umra Kakra. But a young couple are some air pay. If it's a Bible set on a sermon should or ye be a one question as some and your baby Piara or ye. The elder kind Luka and woman eti and 9 and chichemo aduanu miensa adeko aduanu and Luke chapter 4 verse number 23 to 24. So what you call about tro so what you tro mo kwatuma so but what they say about tro to her. If you say such scripture is very powerful. Luke chapter 4 verse 23 to 24. Elder, yes sir, come Luke chapter 4, verse 23 to 24. Ekaya fi Asante chiro kronkron da danimo. Na okachira won say ampara. Okay. I don't know yesra. Ukofia na wakan no but Matthew. That my Matthew dey no so. Matthew chapter 4. Matthew chapter 4 verse 23 to 24. But look dear no. Chotuho. Eya wotia hallelujah. But ne na ye chira so anu aka nyame asem no tie. Enu ya Matthew ngoma no. Eti and 9. Echichemu aduenu miensa edeko aduenu 9. Matthew chapter 4 verse 23 to 24. The pacho tie. Matthew chapter 4 verse 23 and 24. Na Yesu chini Galleria nyina. Na Yesu ya dai O chini Galleria nyina. Hallelujah. Na Yesu
akyire wɔ Galilee nyinaa akyerɛkyerɛ wɔ hyiadan mu na ɔka ahenni no ho asɛmpa no na ɔsaa yareɛ ɛne ahohommɔne biara a ɔman no ɛwɔ ɔman no mu ne si so dua bio. Matthew chapter 4 verse 23 and 24. Na Yesu kyiri Galilee nyinaa ɛkyerɛkyerɛ ɛwɔ hyiadan mu na ɔka ahenni no ho asɛmpa no na Yesu aka ahenni no mu asɛmpa no na ɔsaa yareɛ na otu ahohobɔne biara a ɛwɔ ɔman no mu. Aduonu nan na ne ho asɛm ɛtrɛ kɔɔ Syria nyinaa na wɔde wɔn a wɔyare nyinaa anyarewa nyinaa ɛne ɔhaw ahoroɔ nyinaa akatua ɔsane wɔn na wɔn a ahohobɔne ɛwɔ wɔn soɔ no wɔn a wɔyare ekyerɛ ɛne wɔn a wɔyare emubuo ɛde ne nyinaa brɛ no na ɔsaa wɔn nyinaa yareɛ. Hallelujah, amen. Bɔnsɛm fɔma Nyankopɔn asɛm. Oh, bɔnsɛm. Nyame asɛm deɛ ɛyɛ dɛ. In fact, yɛwɔ nsɛm bebree wɔ wiase. Ɛyɛ na metae ka sɛ obi wɔ hɔ asɛm bi a ɔbɛtumi ate no anhwɛ a ɔbɛkɔ akɔka n'ano aduro. Obi soso tumi siesie ne ho even po yi a yɛreba ha yi na ebinom ɛreba a ɛwɔ so ɔbɛka yɛn ho nanso obi nam kwan so a asɛm bi a ɔteeɛ no ama wantumi anyɛ dɛn amɛka yɛn ho. Wate aseɛ nti yɛwɔ asampa ɛne ɛwɔ asampɔne wɔ hɔ. Obi tumi te asɛm bi na n'ani kyi a ɛkyie nyinaa no na adane no esu saa asɛm no nyɛ asɛm papa. So wate aseɛ ba Nyame asɛm deɛ hallelujah ɛyɛ asɛm papa. ɛno na ɛde ɔkyeɛ ɛba ɛno na san yarewa ɛno na ma onipa ho afiri ɛno na kyerɛkyerɛ kwan a ɔbɛnam so asɔ Nyankopɔn ani. Nti sɛ wotie Nyame asɛm a ɛwɔ sɛ woma w'ani kyɛ. Hallelujah, amen. ɛnna nea yɛakasa afa ho ne sɛ Yesu Kristo ɔgye nkwa. Jesus saves. Hallelujah, amen. Yesu Kristo ɔsan yarewa. Jesus heals. Yesu Kristo ɔyɛ Onyankopɔn ɛba. Yes, Lord. Jesus is the Son of God. Yesu Kristo ɔno na tumi nyinaa ɛwɔ no. Jesus Christ is the all-powerful, the almighty God. And let me name nea wode wo ho ato so. Sɛ bi a ɔkɔ akɔgye pansere bi de ato asene sɛ ɛno na bɛtumi abɔ wo ho ban ɛno na bɛtumi agye wo afiri wo yarewa so. Mema woate aseɛ sɛ nkwa nni saa adeyɛ ni mu nea ɛhyɛ wo mpa se a wodwene sɛ ɛno na bɛtumi abɔ wo ho ban ɛno na bɛtumi aboa wo. ɛnɛ yɛkamfo ɛdin Jesus adoma yɛn yɛasɔ ahwɛ na yɛhunu sɛ ɛdin Jesus no ɛyɛ toto agyapade a yɛbɛtumi de ankyaw berɛ a yɛbɛfiri ahanom no sɛ wo ne Jesus ɛbɛnya ayɔnkofa. Menim akwan a wonam so sɛsi a ba mepa kyerɛ sɛ Yesu ɔdɔ. Brother, ebia na wadwene ne sɛ Yesu wɔkyaw but ɔdɔ. Mema wate aseɛ sɛ ɔdɔ wo nti ana wɔsoma yɛn sɛ ɛnɛ da yɛma mɛgyina hanom no na yɛne wo ɛnkyɛ n'asɛm. Bible sɛ
sɛnea Nyankopɔn dɔ wiase. Sawa de ne ba wo ne kro ne man. Ɔde ne dɔ baako pɛ. Obiara a ɔkye ne di no. Ne dɔ baako pɛ ɛna ɔde ne man. Na obi biara a ɔbɛkye ne ba no ati no. Ɔnyera. Nya dan kwan. Ɛna menim akwan a wonam so a. Me bɔ mpaeɛ sɛ ɛnka wobɛtutu mmirika de wo ho ama Kristo. Fi sɛ ɔno deɛ wopɛ ne mu a ɔno na ɔma wo ɛba adehyedeɛ. Yesu yi a yɛka ne ho asɛme ɔyɛ Onyankopɔn ɛba. Wɔbrɛ no nnipa yɛ bɔne na Nyankopɔn anuonyam abɔ nnipa na Nyankopɔn ɛpɛ adeɛ ɔde bɛyɛ mpatadeɛ ɛde ama nnipa no. Wɔanya hwee sɛ ne dɔ ba Yesu Kristo. Ɔno afi ne nkekaeɛ ɛne ne mu. Oh, hallelujah. Yesu na afi ne nkekaeɛ ɛne ne mu. Jesus lived a sinless life. Wanyɛ bɔne da. Nti ɔno na wɔtumi sɛ ɔbɛtumi afa me no mmienu bɔne asoa. Ɔno na wɔtumi sɛ ɔbɛtumi afa yɛn amumuyɛsɛ. Ɔno na wɔtumi sɛ ɔbɛtumi akye yɛn. Amen. Yesu de ne nkwa to hɔ de maa me no mmienu. Ɔrɔfo a wote me nka. Jesus has paid all your debt. Ɛka biara na wote wonam fa mu ka. Yesu Kristo wɔtua ne nyinaa. Amen. Ɛnam ɔdɔ a ɔwɔ ma yɛn ti na ɔpɛ sɛ ɔtwe yɛn ba agya ne ho nti no. Papa yi ama ne ho kwan ɛfa akoa tebea too ne ho so. Agya Nyame nhyira. Ɛfa akoa tebea de too ne ho so. Ɛpɛ wiase. Menu mmienu nti ɔbrɛ. Yes, Lord. Menu mmienu ba ne nti ɔtwerɛ no. Ne nyinaa mu no na ɛyɛ wɔ ɛne me enti. Ɛnɛ Yesu Kristo wɔ hanom sɛ tutu a w'ani abere no. Jesus. Ɔwɔ ha sɛ ɔbɛkye wɔ. Sisa saa Yesu wonim nana. Brother saa Yesu wonim nana. The Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Amen. A very much Jesus in a yakan who asked. Bible said na only nyame ejina piano ayako. Nanso ofa kwate pia. Ato ne ho so. Abaye. Ama ye wono. Hallelujah. There was a payment. Now, any public branch in any. There were reasons that they couldn't accept the lordship of Jesus. If you say, not you for any Messiah, or Chifu be the anointed one, they know that God will come and save them from their enemies. But now I can say, and Kawamehua Nanka Bophobia Sifam and Tabai Bikuran Akasia, the Nibu Koko, there was a mini Jesus. I made Abba Jima film upon it. Say, Bible said,
Ọbaapunu bi ɛna nyinsɛn Mary. His birth was even a miracle. The Holy Spirit overshadowed a virgin who was blessed to be married to Joseph. Ọbaapunu bi a nanka ɔne Joseph ɛba abɛware. Joseph yi na ɔyɛ carpenter ni. Na saa dwumadie no mpo ayɛ adwuma a wɔyɛ no, it was a work that was looked down. Ɛnyɛ adwuma na wɔ bu saa. Sɛ nka ɔbaa yɛ sɛ ɔyɛ lawyer, ne papa yɛ lawyer, church president, bidi a ɛka bi ɔmɛtumi accept no. Ba carpenter ba na wɔwɔ ba sɛ wo ne ɔgyefoɔ no deɛ, they couldn't accept the lordship of Jesus. Biapa na ne papa no afiri na Jesus no mpofiri Nazareth ho was even a factor, because Nazareth na yɛ kuro ketewa bi a ɛyɛ fishing community. Na menu mienu nim sɛ mpa wɔ Ghana ha yi a yɛgyina yɛwɔ places, yɛwɔ East Legon, yɛwɔ Trasaco, yɛwɔ West Hills, any places a yɛbɔ ɛbiri ne nea keka ha yɛhu sɛ sikafoɔ ɛna ɛbɛtumi afford that place. Ɛnyɛ saa. Etu obi ba bɛka kyerɛ wo sɛ mefiri Ashoman Estate, mefiri East Legon ɛne nea keka ho no a ebi kura sɛ si apoku ase ha yi akora no yɛasan nya mu nkyekyɛmu. Yɛakɔ poko ase kora a yɛwɔ estate, Franco Estate. Ɛhɔ no wofa kaa pa ne boɔ yɛ different, because ɛhɔ no wowura asikafoɔ line mu. Jesus yi na ofiri Nazareth, a small community, small fishing community. Sɛ yɛtwa mu a bia a ɛyɛ fishing communities na wɔtaa yi nam wɔ hɔ no, no development has taken place. Yɛnhu major development bi a ɛkokɔ so ɛwɔ saa beaeɛ hɔ no. Yɛne industries ɛwɔ hɔ. Wode a study baabi a yɛ apɔdeda no nam hɔ a adan yi wɔn asi no anhyɛ da nyɛ estate adan. Mepatwɔ motumi nka paa. Ɛnyɛ adan akɛseɛ bi ɛsɔm hɔ. Obu a bɛhu a na wabɔ apata kakra bi na kyɛ sɛ tiawa bi na ɔne ne mma ɔmo bɛpia firi mu na nipa bɛyɛ 7. Nti no, to say that Jesus of Nazareth is the Son of God, the Jews couldn't believe. The Bible said, na tutu a ɔkye ne tinti yɛ no wama wɔn tumi sɛ tutu a ɔkye ne tinti yɛ no wama wɔn tumi sɛ bɔnsa ɔnyɛ Onyankopɔn ba. Hallelujah. Mepɛ ma ho keka no, but baabi so ho keka ɛyɛ atwa mo deɛ. Wokɔ agbogbolehyi hɔ no a ɔma ho keka no yɛ serious. Hallelujah. Ti yɛka sɛ bɔ nsɛm a na wɔbɔ ade ahyɛ Nyame din anuonyam wate. Ɛnyɛ nnipa nyinaa na anya no sɛnea me ne wo mmienu anya no dodoɔ no ahyɛ fam. But wo sɛ Nyame ama wo nkwa. Pɔnsɛm. Maame Nyame nhyira wo. Pɔnsɛm. God bless you. Wo nsɛmpɔ no papa Nyame nhyira wo. Wo nsɛmpɔ no kyerɛ wo nkonimdie. Amen. Ɔtamfo yɛ nneɛma bebree sɛ nkawo by this time nkawo nte hɔ. Nanso nkɔbɛyi wɔ firi hɔ. Akwanhyia a ɔhyehyɛeɛ ɛne nneɛma bebree nanso wogu so te ase. Kɛyare ɛbɔ ɔwɔ nanso wotumi ɛnɛ tɛn wo te ase. Hwɛ nkurɔfoɔ bi a ɔno wɔn sisi so ɛnɛ yɛ ahyehyɛ wɔ a yɛnhu nanso woyɛ wokɔdwo ante yɛ a wogu so te ase a na yɛ Nyame adom. Bɔ wo nsɛm kɔhyɛ Nyame din adom. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. And to say yes, and the Bible says yes, you are dead. Oh, she, I walk hallelujah. Yes, you buy a one snaffle. If it's not a Indian one, someone
He was expecting that all men will come to salvation, that all men will know the Father, that all men will get to know about the kingdom. He knew that his life on earth was short because there was some assignment that brought him on earth. And today, we are not sorry. Kyerɛkyerɛ wɔn. Ɔkɔmfie mu. Hyiadan mu. Owurawura baabi biara. Ɛka ahenni ho asɛmpa. Ɔbɛtumi akyie nipa ama wanya asɛm. Ɛnɛ dɛn ɛno ho anammɔ na me ne wo mmienu yɛtui a yɛn nso so yɛtui ato afiri yɛn fie mu. Ɛkyinkyin sa yɛne wo ɛba bɛka Nyame asɛm. Na Bible sɛ ɔkyin Galilea hɔ. Kuro nyinaa ɔsan yareɛ. Yesu kɔ a tí o bɛ kàn ama Yesu kɔ a ne yɛ de ayarefo abrɛ no ɛnam sɛ no ɔyɛ Onyankopɔn pɛ nti na Nyame honhom wɔ ne so nti ɔkyini wɔ Galilea. ooo tie Nyame asɛm no na ɛyɛ me tɛ toto. Matthew chapter 4 verse 23-24. Na Yesu ekyine Galilea nyinaa. Na Yesu kyi wɔ Galilea nyinaa. Yes, Lord. Na Yesu kyi wɔ Galilea nyinaa. Ɛkyerɛkyerɛ wɔn. Ɔkyerɛkyerɛ wɔn. Ɛwɔ hyiadan mu. Ɛnɛ saa nkyerɛkyerɛ no bi na yɛde ma wɔn sɛ nea ɔwɔ ɔba no ɔwɔ nkwa. Amen. Nea ɔnni ɔba no ɔnni nkwa. Nti na tey sɛ wɔ hanom sɛ wotie yɛn na wonni ɔba Jesus ne wɔ w'abrabɔ mu a. Ɛkamfo no akyerɛ wo. You don't have life. Saa nkwa yi a yɛaka wɔ ahyɛ me. Nkwa yi a me ne wo mmienu yɛkura yi ɛyɛ life. Yes, Ba ɛmene bi bɛba a saa nkwa no ɛbɛba wieyɛ. But nea ɔbɛwɔ Jesus no, nea wɔte Jesus atie no, ɔno ɔbɛnya paa nkwa. Amen. Saa nkwa no na yɛaka ho asɛm. Amen. Hallelujah. Ɔrɔfoɔ, da bia mekasa Bible yɛ kura yɛ. Characters ɛwɔ mu nyinaa obi a ne wɔ ɔte ase. Obi a ne hɔ a ɔte ase. Firi Peter, Abraham, Adam. Obi a ne wɔ ɔte ase deɛ a na me know we are not mortal. Is it immortal? We are not immortal beings. Yantina sita, brother. Yantina sita. Nyame wa mratima obi piara. We have stages in life. We have infant stage. Yes, Lord. We have youthful stage. Jesus. We have old age. If you are privileged, na sɛ wodu old age hɔ na wonyia na Nyame abɛfa wo. Yɛwɔ biribi a ɛfrɛ no owuo that. Owuo tumi ba at infant stage. Obi tumi kɔ awoɔ so na ebi akwalaa no pa amma po wama mmehu wiase. Wopatwa wotie me pa. Obi susu tumi akwalaa bi tumi nyi na kakra be mpo na ɔkɔ. Obi so to me through youthful stage, the stage of exuberance, the stage of vigor. Bia enipa ɛwɔ ahoɔden. Nti abranteɛ a ɔte me nka, if you are privileged to experience the youthful stage, do not spoil your life. Mensai wa ahoɔden. Yes, Lord. Could you imagine sɛ obi a ɔfiri akuraase abankran sɛ ɔbɛpɛ dwuma yɛ na wɔdeda dansɔre dɛm na Nyame adom no wama wakɔnya dwuma paa yɛ no. Yes, Lord. Wakɔfa company money so wɔde akɔtwa bet yi so ɔkɔtwa ayɛ nso a ɛno so amfa me ne ɔka sɛ yɛakyɛ no. Oh, Jesus. Youth a wotie me, don't spoil your life. The lot God has in stock for you. If you will find your purpose in God. Hallelujah. Amen. And can we free kurasa what be the juma Nyame atom ho. No company
money was media quota bet. And also so a bet and I see you near Asante. And Mantia would see yes, slow. And upon me and the baby do a who are pushing. Now say, Circle, hey, I'm to come. A branch and is watching our own and was one time. Watching a car, no one's one was what done and passion. The poppy, pay. Now so what cop say, watching our what king upon me. Mammy, I miss you. What king upon me at the side, Ninipedia. Why cut your life short? We also have old age. Jesus. Nani nyina mu owuo tumi ba. Na Bible says it is appointed for man to die. But after death, there is judgment. It can say onipa ewu. Not as a owuo so amfasuo. Sir. Yeah, what Christo mun. Owuo so amfasuo de man. Yes, Lord. It is a Bible no can say. It can say onipa ewu. Sir. Because I acquire Nyame faso asan ade ne ma ekọ na henie ne mu. It na Jesus ana Ochi ka ahenie no ho asem. Ochinchi ka henie no ho asem. Saya. O chire. Sir. And that day so wa ha. Na for Jesus Christ say we wura de na o kra nkwatefo a. Bible say ye de yakoma na chiti. Ye de amo paibu aka kwache. So we ya sa. Wo kwa. Kodankwa. Hallelujah. No kabasata Bandi kabo. Liba baba sala bala. Jesus. I don't know one kwa.